www.sompaonline.com kasie edi atwaguo enso ewo ho na ensemo ye de ebrew anopa no nsia kasie yi dia edi mu akotere ne tofa bo ebini achachefo enkabomu kuo a ye frɛ no Charles I was senior high school what the ensem bi ato mampani John Dramani Mahama say adawuruma 31 days omwa womu ewo san ekwan eno so se me ne wo ka say ohene popura enkane na wodi akrofo kokoben eso no nkrofo bi akoye ne bone bai mo twan kase medimu enkyeremu eba ababebeto monim na pani kwankyerefo a wono na Islamic Library Channel ono NSI Chief Imam Islamic Propagation and Research Center Sheikh Nuhu Abubakar wadi sembi atudwa se dibira ye checheche no se wo kremoni dibira ya dia ma no se wo hwe na se ene Islamic emra no ense na mfata na mo abura orofo yi sa danto nchen kura na emwo so ahema no untumi enkobi na pani a wono na enkane na woda National Lottery ano ono ene same awuku wadi sembi atudwa efa bet tax ene lottery tax ho we ene afoforo bi ka ho ena me beda no kase na me dia besoma no pa no nsia bremu 21st clinic clinic of the moment na 21st clinic kase men kan kire wo se sciatica ni nyina wono ko na tumi eti ase eno tijare bibre bia da ye fa ko 21st clinic na ye kotu ase ni ye ka to se risk scan your decoder said the semwa edi atwaguo ewo Sompa TV so ye news akodo aye kan any programs akodo so benya biatie no o risk scan ya no hu se aha ena medicoder number 1 ena Sompa da ena ewumi ya no akwakohu men kwankwa no risk scan ma Sompa e ma katua papa yenye bre na yentie kase ni mu ensem we aban beba sabre ya me ne ukasai wo shuruko kuro NDC amanyokuo no sabre wo mo ena Ghana City ane kura wo mo John Dramani Mahama wo chinchim no na se u chinchim city ano dia na ne Ghana baabi a emfumzuo wo bia no omapani John Dramani Mahama na sade se wokọ ni wokọ kwana kwa rectify na enwoma entumi enkonkan na akyerɛkyerɛfo enkabomu kuo a opani a woda no trofo a woda no Primus Barrow ne sem odi atudwa se adawuruma aduane ho kwa atwe school feeding no enti okọ SH school ahodo wo man Ghana m ha si e ka se aduane wo ho pa de aduane no ano odene ebi ni ho eno ti yanhwe ye ekom beku kodai ekom so de yemfa antumi anya hwe ya furupan untumi emfa nsha ben dabi enye ye ekom de ajanka ye so yade eno ti se yampa aduane amfa ama school fo nkodai no omo ani a ebe de pass omo betumi asua nwoma na omo de to abayanim se 31 days pe wonko omo muwa se de ebe ya omo betumi de ahyehye wo ho na se wokọ library ana se wokọ fa akọ aduane gu pa de a orofo aduane no ebi ni ho kra eno ti onhwe na wo mo 31 days se de ebe ya ebenya aduane de amankode. At the meeting they got to realize that they were just food. They got to realize that we have about 18 food items that are supposed to be served in the school. But what they have at the warehouse were just 2. I understand. So, but in the interim, here is on the way to school now. But in addition to that, the immediate decision that they took, the chief of staff took, and then eventually met with the president of the republic, was that some emergency money would also be paid. Pania wano anaya trofo Emma Conference of Head and Assistant Secretary School Charles ono any Primus Barrow. Na watu aso ka say sika ya de ebon koda ihu bra no enso kura. As it stands now is 50 pesos per student. The arrangement until now has always been that because government supplies the raw food, government used to retain. Government used to give only 2 cedis, 10 pesos to the schools. All this while, that's what was given to the schools for us to do the perishables. That is buying the ingredients, maintaining the kitchen, buying gas, buying firewood in some cases because not all the schools have gas. So only 2
2 CDs, 10 pesos was given out from the 7 CDs, 50 pesos. Eno ena pani a wono eye trofo edema akyerɛkyerɛfoɔ nkabo muko conference of head of assistant secondary schools no Charles eno ena wɔde to dwa primus baru na yɛto akaseɛ ne so na yɛde amamo a sɛ wɔman Ghana ade akye ne ate asɛm foforɔ a na ne ne yana nyane wɔman Ghana da bia yɛte asɛm foforɔ awrawozam a efiri akrɔfo kɔkɔben eno ɛwɔ atwuma mu abiagya mansirim asante mantem ha ɛba ne sɛ na wakofuro boaboa ten wɔno na ɛnkane na wɔyɛ ɔhene pɔporɔ ɛde ma ade hyia ɛwɔ akrɔfo kɔkɔben na nipa bɔnfo bi akɔkɔdi ne bɔne adawu yɛ ma dibire bi na sɛ wohwɛ na nkramosom no ɛne ne bɔ abura gye fato hɔ koraa na kramoni a yɛ kɔkɔkɔ yɛ loto asɛm deɛ loto no ɔmanfo fu sɛ ɛyɛ chacha enu ti no kramoni untumi fa ho kɔfɔrefɔre lotom ɛno mu ɛna sheknu hu ɛkyerɛ sɛ yɛ ma dibire bi na woyɛ mozramini na sɛ ɛne asɔre no ɛnkyerɛkyerɛ no ɛnkɔ a fato hɔ koraa yɛwɔ mu nyinaa ne sɛ Islam som ɛwɔ nhyehyɛeɛ ɛwɔ mmara ɛwɔ biribiara sɛ wokɔ akɔpɛ adwuma bi ayɛ na adwuma no ɛne Islam som ɛbɔ bra saa adwuma no wokyew ho ɛfiri ho te sɛ memfa ne sɛ wobɛkɔ ne yɛsɛ yɛtɔn nsa wɔ ha a ɛhɔ yɛnkaa sɛ two si wo bo na ma kwan baabiara sɛ bɛɛ saa adwuma no wokyew ho ɛfiri ho te mu ɛna esrem sejata John Dramani Mahama wababa befa akonwa ni wo ka ho asɛm sɛ betase no ɛne lotro tase no sɛ yɛntwam amfa mfiri hɔ a ɛmmoa kora ɛfiri sɛ ɛmfa sodie bia ɛnhyɛ da ɛmfa mmerɛ wɔ maa no sika sɛ na firi mu ba yɛde ɛkɔyɛ kwan kɔsisi asopiti na ɛbɛma mabunu so abuafuo Samia Ukudi nsansɛm yi atodwa wɔ abra John Dramani Mahama wɔ no ɛna echichim stia no sɛ John Dramani Mahama etwamu a ɔfoa so pa taxes no year fee the betting and lottery me get this taxes not that lottery and betting so I've been consistent man Kufuado President Kufuado Abai was and I'll be consistent under John Mahama so say taxes will be counterproductive because in Yadia ebeboa or my voluntary tax lottery in betting taxes and yes will be push the panwa kutia or no other kutia and no my suggestion I'm by now when the report is being laid on the floor of Parliament and I'll make that point. So instead now sit down with the stakeholders. Now you target also the support to a buying, not passing it on to the player. Because so passing it on to the player no be try buying the electing a tax. No because could try illegal. Could try illegal then a tax bien. But how about Samia Uku and Sabre Canon and I shall look to sure no. Or say bet no ene loto tax no entumi emwa kra yede yani echre elembele mansininim atoye mantamu ena sabre yadru kura ye frɛ no Kambugli ɛhɔ ena sabre me ne wo kasa efri na afarefo e wo kyerɛ sɛ faako a woyi nam eye imbi ensuom imbi river na imbi river no empata ewo mu no so mo yade so obi akɔpo azin wo mu amemwa no ankasa no omo ahoɔden no ɛwɔ fam na ahoɔden ɛwɔ fam no so na sɛ wanhwe na akɔkye saa amoa no bi na akɔkɔkɔwe a yade ɛbɛkɔ akɔkɔkɔfa aba no ɛnya asɛm ketewa kora sɛ nipa na masase so no yade do a he okɔ imbi river no so a empata no so ɛyade empata no yade omo yade no ɛnya yade ketewa kora na assembly member yɛfrɛ no Dauda Musa
no enso na ya assembly member ewo ho one centralfo edinkomo ni nchiremu ni. We also summoned them, the fish folks. So they were advised to keep off from the river, to work on the river, because now they don't know actually what the cause is. So we will report to the appropriate quarters. When they investigate and see what is happening, then they can advise accordingly. So for now, we have seized them. They don't go to the river. Anuti assembly member Daouda Musa anudisem ena yekotie ye no na Shaibu Abdullah Isaka na ono so ete mpatam ho waso akoto official bi fish no mo yare no okoto obi sunsunso wonya yi ni mfa se 1 month ni yakomu ana be kene na hu se anam no ho aye kuru saa tempo yama yina eja ye bompe infama ni ti eja ehwe de before be afa hwamaye no so bansa na oma ahoche bebira ba wo committee mu na ye adwuma wo mu no ahocha kan pa 26 ya 1 month ni yes kan to bibia nhwe ni mamu ya ma ahocha kan pa so ohwe Sompa TV no na ohwe fish no matoto na akono papa eni pepper soup ebefa so fish no ayade ma wo won potamu a won so etoto fish ibie ama fish aya akono omuso akosem ni. Oh, I have a because say enam no omonko asa omonko nti menya adwuma bi anye sesia mama ye ho akire say enam no omode ba yentumi ndi yentumi nya ho hwe nti sesia ho akire pa nti omommo madan amaye mpesempese mu mai say di amubaye na yensa akoya no say yare o say di yu na mommo madan wae Anuti ema wototo fish ye won potamu ho omo akosem na yekotie ye no na sabre vetin ekoso na vetin ekoso ne se oba santimantem ha ye hwe na ya hwe se MMDC fo no yebeyi wo mo na ndi wani ekirem wo fenso north abato mpasua so a Caesar fosu a champion no na sabre wo pedibire no na dibire wo pe no wo se Yankopon domboa no na se yetimi eyi no se wonko no kohwe saa mansi ne so de a emamuru emabunu onyi omo totwene kora se ya omode agu akwan so ama omo ba bebetie process a ye fa mu ehunu se ye kama enti ye hwe animu se Yankopon ebeka appointing authorities na koma na omama opportunity na campaign na me ye bra me gina say MP no na ni nyina no e factor wo e mabunu eyi die ni edwuma e kwan a ye befa so a e mabunu bebre e benya bibi di omonsa aye ne aka eye ya kwan ye nsusem ye skusem ya sabia sem ni nyina no ya de a e bra na the campaign no the factor enti eno no ho adwuma na sabre de Caesar ufosu na no disem na yekotie ye no every offense no not abato empensu aso ye ko akoyanim ten na asante mantem ha sabre no MMDCs ene kumasi kropon bedwa mayor sabre no ayaduru ha mahama duru ha se obeyi safo no said ye beya omu betumi ahwe ama asanteman afa ne ntampa edi efra na amafo CV a omo de akono eche otwe hunwi na interview ebekoso vete no so ekoso e wa asanteman tem ha sabre kumasi kropon bedwa no ene ukọ obuase easter adwura sachire dumase adanse akrofuom atwemanwa gbeja north dwaben mankranso office north ene bosome frɛ ho eno na sabre no vete no ekoso na interview no ebekoso ene atadwefo wa ebetia suso no na ne ne wate de ne pa omafo dodo no a na epesa dibrein na pani a wono na wahafo ano north south east osaye assembly member honorable Amoabo Aje Francis one central for editwe nkomo so wono de sa dibre no se de mana na ni beje pa one central for twetwe nkomo
So may aspire for DC position or for North Southeast District. And many swadi who nyane say nyame eya adom na akwanya no ebedi ensema. Ya behwe say ebeboa emabu no youth no. Na ya hwe say ya system a wo mansim ho no nyina na be kama. And our educational system to so ebe kama. Nebi oto so ya sa boa atimi apa investors. Adu maba ama won timi de mputujuma aba mansim no. Send be a mansin bitimi afa ne ntoma pa afra. If so show afa no Southeast District a mansin a meka seku adwuma eno mu ye ne dodo e wo mansin no mu. Eno na honorable Amwabuaje offenso Southwo na no disem na yekotie ye no. Na dwamtani ma afo no north mansin mu tepa. Buachi agiman na asem o kanyina ne se hwe yisi no abu ninsem wo abu no sei odi nkunim yaje afri ninsem yaje fri ninsem se wo se won pa ba da biada MDC yi no so okwa akopre na ne pra wo akopre no se otimi nya pa de a obabua mabunu na empokura no yisi asem o keka na oje dibre fri ninsem no wo court ento obi anka na koma emfa ento ne yam sabre no wa shift wo no akwa DC yi ana MC yi bi na wadi na odi wie so dia adehye ho beto wo so a me ne me chairman ne me mpanyifo ye hwe se ye party mpanyifo adaro mo beta ya chi na asem no a ye court e ko faale ya me ya aduma 20 ye besa akọ se party mpanyifo se ato aba na wie amunta ya chi na akonya no na mo fa so mo chinchin ye nsade ye ntimi ni akonya na kwanso ntimi nyina ne na so ko sa anye sa e maburu na omudi ya chi di ekom eta ya chi no so omusu nyina ne se ya nyi si tira ma wo mo a ye ntimi omuza ni ya chi bio nto abanye de e to amaye ahafo no not mainstream tepa Mr. Buachi agiman na no disem na ekotie na ha ene brebe me ye de anopa no si akase e de asie minua ba akwa sudela omia bebe ono ena echichi fidie e de ma me wo confidi dem wo so azuka ne fa ye Nigeria ni ne fa ye Ghana ni obo ne homoden pa ko ba jasi simpiri mu be ma woni David ene ma me di atwagu e wo Sompa TV no so no asante ye bo abenedite ye wono na yesamufo wantwera kamenya bi enkan ye ko news dem wa reverend wo ho e ma no bi su ho kuku aberun ka janto omunyina dawro ma ya bo ama ena ye no asa aduane na mama ba chicha ama mo kama mi ameje bre ekenkan anopa no sia kase edi bom me e ma mo edi ameje so o say ya aboaje fusu 19 fusu mamu